Ɔman adehyeɛ, saa berɛ yi nyansapɔ badwafoɔ na mo ne yɛ ahyia yi. Adɛn nti na yɛbu bɛ? Ɛberɛ bɛn na yɛbu bɛ? Na bɛ koraa ɛne deɛn? Na yɛde yɛ deɛn? Yie nti sɛbi mprɛ aduasa mesrɛ meka o obi sɛ wɔto na wɔmene adɔbaa aba no o wodi kisiwa a wotua twerɛ so. Ɛba a mede gya wo ara ne sɛ, yɛse panyini wɔntena fie mma asɛduamfo. Sɛbi, wiase mu awiei mpanimfoɔ se, sɛbi, sɛ ɔyam yɛ a, ɛno nkyerɛ sɛ fa ayere kyɛ. Baa sɛ nea ahia no koraa no, na ɛnyɛ ne kraman baako a ɔde bɛko n'abɛ so. Nyansapɔ. Fufuo a ɛdeda mu, ɛwɔ animuonyam sen anwammɔ. Aduane a Nyankopɔn ano ama kyekyedeɛ no, kraman fa ho mmirika a, na wasian ho. Kaa a yɛatwerɛ anim Nyame nnae. Ɛno mpo na abu afa so yi, na deɛ yɛatwerɛ anim twi wei. Ɔtɔntɔnte tɔnte yɛnom saa ne yɛfa adwene. Wɔfrɛ me Nana Amenyako. Sɛkyerɛ bonkum baa panin ne me. Me ntoma yi, me ntoma yi, yɛse ne din de Obama. Obama. Ae. Sɛbe mpanimfoɔ sɛ fɛfɛ na ɛfɛ sɛ wɔde amani bɛkɔ mmirika na ɔbɛsɔ ne nofo no, nyɛ sɛ bɛte atɔ ntia. Mpanin se, sɛ kuti kuruku ne kuruku kura sika ntwea de retwa oti a, yɛnnya mmisa kɔmfo hema. Yoo, ɔman adehyeɛ, saa berɛ yi nyansapɔ badwafoɔ na mo ne yɛ ahyia yi. Maka sɛ, sɛ mommrɛ me a, yɛn nso yɛmmrɛ mo. Na yɛ deɛ yɛ deɛ yɛyɛ ara ne sɛ yɛpɛ sɛ Asante amammerɛ a ɛreyera na ate aka mu no, nananom bi asɔ yɛn ase ma yɛde ne nyinaa ba abɔnten ma nnɛ nkyirimma nso wɔn nso wɔahunu sɛ adɛn nti na yɛbu bɛ, ɛberɛ bɛn na yɛbu bɛ, na bɛ koraa ɛne deɛn, na yɛde yɛ deɛn. Ɛno nti na saa me me ne mpanimfoɔ yi ahyia wɔ me nkyɛn ha. Na Nyame nkyɛ ade, wɔn nyinaa obiara boro mfeɛ dunwɔtwe nti obiara bɛtumi akasa ama ne ho. Ɔpanin a ɔdi kan, Ɔdawuruma, wo din de sɛn? Senior Crusader Paul Akwasi Akosa Brempɔn. Paul Akwasi Akosa Brempɔn, ɛna. Eh, Ɔhene Ɔdawuruma, me nso yɛfrɛ me Nana Akwasi Owusu Ansah. Nana Akwasi Owusu Ansah. Saa. Na me a medi dwumadie ho kyea me nso yɛfrɛ me Nana Asu Afram Gyebi. Yoo, Ɔpanin Akosa Brempɔn, sɛdeɛ ɔbɔɔ din no, eh, mmeranteɛ yi na ɛkaeɛ, yɛse obi bisaa no sɛ, na agya yɛfrɛ wo sɛn? Ɔse, ah, wɔn frɛ me. Na ɔse a, ɔse an, wɔn, me mente mmɔm din, wɔn na wɔmfrɛ me. Nti wose memfrɛ ɔpanin Akosa Brempɔn. Akora ɔdaworo na wofiri he? Ah, mepa kyɛw. Abani ampɔn nana ne me. Mhm. Okontonkyi, ɔfo ohia kuma nana. Ɛnokorɛ. Firi mampɔn asɛm. Mo. Akankasa deɛ de, wahu baabi a ɔde firi. Ɔnwan yɛ adeɛ abɛsie. Mampɔn asɛm nka etiawa. Wasa ne ho mmrane ansa. Ne nyinaa yɛnkyiri, yɛbɛtie. Ɔpanin ɔdaworo ma, na wowɔ mfie bɛyɛ sɛn? Sɛdeɛ yɛbu bɛ yi deɛ, ɛdeɛ sɛ yɛkɔ no mpanin mu, ani tua. Yɛn a yɛwoo yɛ Ghana no, yɛn yɛ bɛn Ghana ho paa no, yɛn ne yɛyɛ mpanimfoɔ seesei yi. Ɛno nti Ghana kyɛɛ me ne nan. Ɛno nti na kyerɛ sɛ mfe a Ghana bɛdie biara madi saa nti me ne Ghana nyinaa wɔ pɛ. Ah, nti Ghana nyini kɔ na nso wonyini ba. Na nso menyini ba. Yɛda agya ase. Ghana ɛdi 57 na nso medi bi. Ah, ne kane nkɔn bi fu wodi papa no bi a. Ah, ɛne tua de ten. Yoo. Ɛne mo atwa mo anum. Gogo so brɛ so. Wayɛ adeɛ. Na ɔdaworo adwuma bɛn na wo nsa kura mu? Mepakyɛw, meyɛ ɔkyerɛkyerɛni wɔ Apatrapa Roman Catholic JHS. Na ɛhɔ ara so na meteɛ. Yɛda Agya ase. Wonu adom akyɛdɛ Nyame de kyɛɛ teacherfoɔ. Wɔn nyini kyɛ paa. Papapapapa. Nyame nhyira mo. Nti na mesɛ daakye sɛ meduru so ahemman mu a deɛ mɛkyerɛ no yɛ Mose wabrɛ. Obi bɛhwɛ ɔda dɔm ano. Wabrɛ. Ɔpanin Nyame nhyira wo. Ɛɛ Nana Kwasi Wusu. Ɔda wo ma. Akora na wo nso wofiri he? Yoo, medase sɛdeɛ wabisa me no. Ɛɛ mpanyinfoɔ se mekɔɔ bi na manka bi. Ɛnneɛ nka wankɔ koraa ɛyɛ. Wabisa me, me nso mɛkyerɛ wo baabi a mefiri anaasɛ mebɔ berɛ. Ɛɛ meyɛ Bononi, mefiri Bono Ahafo, na mefiri Ahemfie Yefiri, Ahemfie ankasa na mefiri. Ei, Saa. Ah daabi o, to bo ase kyekyɛ mu. Wofiri Yefiri? Ahemfie Yefiri. Aha, Ahemfie Yefiri. Yefiri. Ei. Saa na yɛfrɛ yɛn, yɛn ahemfie no. Abusuafoɔ sɛdeɛ waka Yɛfrɛ no yɛn yɛsɔ mu saa. Ahemfie Yefiri. Nana Kwasi Wusu firi Ahemfie Yefiri. Yefiri. Ah, Saa. wofiri hɔ ampa. Yɛn nyinaa bɛfiri hɔ bi. Kumasi ha yi ara na mete, na mete borɔno bi a yɛfrɛ hɔ Brɛman UGC. Na din a amanfoɔ de nim me yɛ Son of the Lion, Gyata Ba, na mato m'anom tuo, Champagne, yɛnkɔ nko ara. Yoo, ah, ɛnneɛ papa no nsɛm wɔ ne yam. Ae, ah, nti sɛ ɛ, ɛ, wɔn antumi antena foro ɛhyeɛ hɔ a na wɔn aforo soro. Saa. Ɔdawuroma na menim sɛ Ghanafoɔ taa twa toro yɛn fie mu. Wo nso wobɛtwa me toro bi anaa wobɛka no pɛpɛɛpɛ? Oh, eh, meka ntoro o, meka nokorɛ o, sɛbe yɛwo me na wonnyina hɔ, Ɛnokorɛ. nti deɛ mɛka biara Papa ama na kae wafa panin no bi ase saa. bisa no ɔse nam no mmiri nyɛ obiara nni hɔ. Ahaa, Ɛnokorɛ. nti me deɛ, deɛ mɛka no sɛ ɛyɛ nokorɛ o, ɛyɛ ntoro o, san wafa no saa, na mengye di sɛ mɛtwa ntorɔ nso so. Ɛno mmom deɛ ɔka no kyerɛ na mesɔ mu, kyerɛ sɛ yɛreboa. Ghana man sɛ nneɛma bi ayera yɛde ba. Yɛtaa twa torɔ wɔ yɛn fie ho. Enti ɛkɔba sɛ ɛkɔba sɛ woto tuo sɛ sɛ woka nokorɛ sɛ woanka nokorɛ ne yɛ a moamma nokorɛ anna adi nti nokorɛ na mesɔ mu. Enti mepɛ nokorɛ no. Mepɛ ati w'adaworoma. Ɛɛ, ɔpanyin, sɛdeɛ woka no, Akan kasa mu no, yɛka no sɛ mfie 35. Wode kɔ ɛɛ Pɔtɔ kasa mu nso a, yɛbɛka no sɛ 35. Ɛno ne me mfie a manya. Ah, kyerɛ sɛ yɛkura sɛ yɛkɔ mmara mu ne ɛɛ aborɔfosɛm mu a, nka wonyɛ nyini sɛ wobu bɛ. Yɛse abrabɔ yɛbɔ no mfie 40 anaa saa na motaa ka no meboa. Yɛse wonya mfie 40 afei na wahyɛ brɛ ase. Nti sɛ wonya nhyɛ brɛ ase no na wobu bɛ akɛseɛ sei ɛna wohyɛ aseɛ deɛ a, yei. Sɛdeɛ medii nkan ka kyerɛɛ wo no, mpanimfoɔ se, sɛ wohu wo nsa hohoro a, wo ne mpanimfoɔ na ɛdidie. Na sɛdeɛ mefiri ahemfie yɛ firi no, ɔdehyeɛ kronkron Nana Takyi na ne ba ne me ne deɛ, na megye di sɛ anammɔn bi a ɛsɛ mpanimfoɔ tu no, mɛtumi atu bi. Nti mpanimfoɔ bu bɛ a, metumi yɛ dɛn bu bi. Saa. M'adamfo bi a mehyiaa no, ɔse ma menka no sei, me yɔnko berɛboɔ bi, ɔse Akanni, sɛ woma no kyaakyaw ne ntoma na de Buroni te aseɛ nam ɛmono kyea ɔsi hɔ a ɔbɛyi kyaakyaa ne ntoma no, kyerɛ sɛ akanni biara yɛ dehyeɛ, adehyesɛm yɛ wɔn dɛ, na saa na ɛsɛ wɔn so mu na amammerɛ atena hɔ daa. Meda mo ase. Kwadwo mo adaworoma, ɛdeɛn na Ghana mowɔ de ma Ghana mama? Momma yɛntie yi. Bɛɛma, kata w'ani te. Ɔhene, w'adaworoma, makata ate. Na mpakyɛw kata a, wohu deɛn? Ɛdeɛn na menhunu? Manhunu hwee. Ɛno na nananom aka ato hɔ sɛ, Ɛnna ayɛ a yɛnso daeɛ. Ampa, ɛna mmerewa nso so kae, yɛse homa tenten wɔ hɔ yi, ɛno ara na ɛtwe nkokɔbini. Ɛɛ, nokorɛ. Ne na me nana Kwasi Arthur kaeɛ. Ɔse nhoma nhoma na ɛkyere ketebɔ. Ampa, twe ma mentwe so. Ɛne wae koraa. Na ananse ntentan nso ɛnkyerɛ bɔkɔn o. Ampa, ɛɛ, ahemfie twene wɔ hɔ yi, sɛ wobɔ mu a, ɛnwɛ a, ɛpae. Saa bɛ no, Nana Ɔdaworo ma wo dare kakra ma yɛtaa bu no sɛ, twene yere pii a yɛte. Enti mɛda asɛmpa ma Ɔpanin Akosa Berempɔn. Ɛyɛ wo dea, ne bɛ no mannye antom. Ɛne na yɛtoa soɔ no, na meka sɛ, Woansusu amene a wohye. Yoo, kyenkyen mframfu, denkyɛn mframfu, yɛn nyinaa yɛ afunu koro o, nanso yɛdidi a, na yɛrepere. Yɛ wo ba no ankɔ so a, wogye w'ani so o. Ampa, ɛɛ, bayerɛ baako nso, yɛmfa nhoma mmom. Ɛyɛ nokorɛ, na sɛ ase ammɔ a, na sɛdeɛ me nana Agyeiwaa kaeɛ no, na ɛfiri biribi a ɛfiri soro bɛtee n'ahoma mu. Ɛyɛ nokorɛ, ɛɛ, bayerɛ biara nni hɔ a ɛtoɔ bɛhye na ɛmmeeɛ. Ɛno na ɛka sɛ, sɛbe ɔkwasea nnim hwee no, ɔnim sɛ dɔkono deɛ ɛto ahyeɛ deɛ na abɛn. Mo, meda ase. Ɛɛ, ɔpanyin, saa na mpanyimfoɔ nso kaeɛ. Yɛse sikantia wɔ hɔ yi, wɔnni dini, nanso ɔtɔ fam a, wɔse yɛfrɛ no tenkoran. Ɛnneɛ, na sɛdeɛ mo wɔfa Kwadwo Akosa kaeɛ no, ɔse sikantia, ɛgye ne ho abɔfra nsam. Ampa, baabiara nso nni hɔ a wusiire bɛfiri a na egya nni hɔ. Ɛyɛ nokorɛ. Na sɛ nsuo hoe wo san a, ɛmfa wo. Deɛ ɛka deɛ twa ne tia sɛ nsuo mfa m'asan. Ah, mo, meda so ɔpanyini, me nso saa na me nana ka kyerɛɛ me. Wɔse ntatea bɛtware nsuo a, na ɛfiri dua. Eh, nana, woyɛ adeɛ na deɛ mekae wo sɛ nsuo a yɛnom hoe, yɛnhwɛ nkyɛnkyɛn. Yoo, ampa. Mpanyinfoɔ nso kae, yɛse yɛhwɛ deɛ ɛtu ayɛ a, nka yɛnni ano nam da. Nana Gyewa yaa me nana binom aberewa, ɔwɔ na kae, ɔse sɛ wo ma aberewa a, deɛ ɔkɔ hwɛ deɛ wopɛ ayɛ dɛn? Yoo, ɛyɛ nokorɛ. Mpanyinfoɔ nso na ɛkae, yɛse pintin biara wɔ hɔ yi, ɛda ɔme. Ɛneɛ ne yɛnhwɛ no sɛ yie. Na sɛ wote sɛ biribi yɛ takom takom, takom takom a, ne fufuo nkontaa na yɛbu, yɛbu no w'adurom. Yoo, agya mpanyinfoɔ kae, yɛse nwansena wɔ hɔ yi, wɔnnim hwee koraa no, ɛnyɛ ne ne nsam popa o. Ɛyɛ nokorɛ. Ɛna ɛɛ. Sɛdeɛ atiefoɔ bɛ ɛretie no nti, yɛnyɛ no sei, yɛse anwansena ɔnni hwee koraa no, Ɛnyɛ sɛ ɔnnim hwee, ahaa, na ɛno, wei deɛ, mede afiri wo. Adeɛ biara baako yɛ sɛn, ɛtɔ so mmienu yɛ suban, mede afiri wo, magye atom, akora ma no nkɔ. Awurade ama, meda ase. Adeɛ, na ɔka sɛ, sɛ wodidi wo fie na woamee a, ɛna akɔ ɛhwa. Yoo, ɛɛ, mpanyinfoɔ kan, yɛse sɛ ɔka kyerɛ ma ware sɛ deɛn ni a, wontumi mfa nkɔtafiri obi dodo. Ɛnokorɛ, ɛsɛ abeteɛ, yɛteteɛ no, na ne kyaa no no. Yoo, yɛda, medase ɔhene. Agya, mpanyimfoɔ ka, yɛse aboa no takra na ɛma no yɛ kɛse o, na takra hunu deɛ, nka fa nyinam kwatere kwa. Ɛnokorɛ, na me, me nana, Nana Gyewa koro yi ara, ne ba Yɛdɔnkɔ, ɔno na ɛkaeɛ, ɔse aduane a yɛbɛma woɔ no, yɛsonsona na agye ka ho. Yoo, medase. Ɛɛ, sɛbe, sɛdeɛ mpanyimfoɔ nso so kaeɛ no. Ɔse kwasea wɔ hɔ yi, ɔnyiniiɛ sɛ ɔde ne pra, ne, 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 n'ataade fufuo ɛbɛkɔ akɔkye prako. Ah, yɛ, yɛhwɛ. Ɛsɛ aduane a ɛhye, ne hyehyeɛ nti, ɛna Nyame bɔ afono mmienu. Ɛhyew ha na wadan akɔ ha. Yoo medase ɔpanyini. Mpanyinfoɔ na ɛka yɛse nyɛ nsuo nyina na ɛtɔ a ɛbɔ mpa ɛbɔ nkaeɛ nti aboa kokokyina ka ɔkɔ baabi a na ɔso ne kyiniiɛ. Ɛnokorɛ na yɛnhwɛ yɛse wobɔ wobɔ mpanin kahyira a ɛsoa mpanin nneɛma. Mo wayɛ adeɛ ɔhene. Ɛɛ sɛdeɛ mpanyinfoɔ ɛseɛ no no ɔse aboa kyekyedeɛ sɛbe ɔnni obia na ɔpra n'akyi agye Onyame no ara. Aboa nkyekyedeɛ koro yi ara Ɛna mo ɔfa Kwadwo Akosa kae, ɔse ɔne ɔbɔfoɔ dii mafomafa, anka ɔna ɛfaa ɔbɔfoɔ kane. Yoo ɔhene meda ase. Sɛdeɛ mpanyinfoɔ soso seɛ no no, yɛse aboa soroboa woma w'ano yɛ ofam fam a, fam fidie na ɛyi woɔ. Anomaa ne tifoɔ fidie yi ne ntɛntɛ no a. Yoo meda ase. Aboa kɔtɔɔ hoi ne nkyi ne ɔnka o na mmom ne nkyea na ɛya. Saa ɛna sɛ deɛ ɛyɛ mo ɔfa Nyansapɔn kaeɛ. Ɔse sɛ kɔtɔ wɔ hɔ yi, atipaeɛ ba kurom a, ɔnka ho. Meda ase, ɛna saa na mmerewa kae, ɔse kɔnkɔn ba fie na mmɔfra nni hɔ a, aberewa woa na abɔ w'adeɛ. Ɛna efie efi kuro yi ara mu no, ɔse sɛ yɛpae afase a, pra wɔ hɔ yi na wada. Meda ase ɔpanyini, Nyame nhyira wo. Saa na me nana ka kyerɛɛ me, ɔse wokɔto sɛ aboa kraman si dua so a, na nyɛ ɔno ara na ɛforo yɛ o, na mmom ɔdasani na apagya no asi soɔ. Aboa kraman nso, ɔsɛ ɔka ka a, ɔde ne wedeɛ na etua. Ah mo meda ase wɔ hena. Ɔdawuroma, saa bɛ mpɛ sɛ ɔka no yie, wose aboa kraman ase sɛn? Ɔka ka a, ɔde ne wedeɛ na etua. Saa, anhwɛ a sɛdeɛ ɛkɔɔ ntɛm sɛ ɔka ka a, ɛyɛ ɛka. Ɛka ba. Kraman akɔfa ka, ɔne yere nti yɛbɔ no abaa na ɔka mu we, ɔno ara na agye ne ka. Enti magye atom, but sɛdeɛ atiefoɔ no bɛtie no yie nti na meyɛɛ saa nsiesie no. Nti me nua duru wo so, Ɔdawuroma. Medase ɔpanyin sɛ wama me akwanya. Ɛɛ mpanyinfoɔ so na ɛsɛ. Yɛse sɛ aberewa nya nkwanda a na ɔde n'abɔtwɛ pam kraman. Ɔkraman yi ara nso ɔse akyinnyeɛ nti ɔhu sɛ nnipa na ɛyɛ nsekuro nti sɛbe ɔfa ne yere a ɔyi nnipa adanseɛ. Yoo medase ɔpanyini. Sɛdeɛ ɛseɛ no no yɛse ɔba a ɔdɔ woɔ anaasɛ ɔpɛ woɔ no na ɔpene so ma ɔyɛ ne ho adeɛ. Ɔbaa koro yi ara nso, sɛ ɔba na ɔnim sɛ afe nto no awareɛ ase a, ɔtu ba nkyɛn a, ɔnnue o. Yoo, meda ase ɔpanyini. Mpanyinfoɔ nso kaeɛ no, yɛse fɛfɛ na ɛfɛ o, sɛ aboa kraman bɛdi ne wura akyi akɔ abɛ so na mmom nyɛ sɛ deɛ ɔbɛnom bi ntira. Wei deɛ, mo ɔfa ɛyi Nyansapɔn koro yi ara ɛna ɔkaa fɛfɛ na ɛfɛ wakae me. Ɔse fɛfɛ na ɛfɛ sɛ ababaawa koro yi ara ɔtu mirika ɔbɛsɔ ne mpokua mu, ɛnyɛ sɛ bɛtete agu ntira. Medase ɔpanyin, saa na me nana ka kyerɛɛ meɛ. Ɔse sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛhunu. Ɔpanin wada wɔ ma wɔn akɔ nya nti ka to aso. Mesrɛ wo, ɛɛ wo deɛ kɔ. Aha, ɔpanin kɔ. Na sɛ aduane a wɔanto no wodi ne wo te bukyia soɔ no, wokyi. Akɔnya wɔ hɔ bio. Sɛ nsuo fa wo a, na ɔnya nsuo nom. Ɛna mo wɔfa saa Kwamina nso kaeɛ, wɔse wosuro asunsum asunsum a, wo krataa nnuru abɛn mu. Ɛɛ, sɛdeɛ mpanyimfoɔ seɛ no no, yɛse yɛnsi nsuo mu, bɛrima nsi nsuo mu ansa na waham. Bɛrima dodoɔ nso yɛko gya no. Mepa kyɛw sɛ. Kafra bɛne bu bɛne bio. Bɛrima dodoɔ, woyɛ bɛrima dodoɔ a, yɛko gya wo. Saa Akan kasa mu no, yɛse wowɔ bɛrima bebrebe a, yɛko gya wo. Sɛ ne dodoɔ a woyɛ, sɛ onipa baako ntumi nyɛ bɛrima mmienu. Sante kasa no, obiara wɔ deɛ ɛkyerɛ. Ahantan ne dua, nsonsonoeɛ da ntam o, ɛna ahomasoɔ, yɛto bɔ kyem obiara nko, yɛse wɔ bɛɛma bebrebe a, yɛko gya o, enti saa bɛ no mama wo fa, wai, ahaa. Yoo ɔpanyin medase sɛdeɛ mpanyinfoɔ seɛ no no yɛse sekan wɔ hɔ yi ɛso wɔ mfaso pem nanso ɛkɔdi ɔbɔneyɛfoɔ no nsam a ɛdi awu. Obi mfiri gyama so nkotwa kɔtɔkorɔ wɔ fam o. Yoo, ɔpanyin, sɛdeɛ mpanimfoɔ seɛ no no, etuo wei nso so saa, ɛso wɔ mfaso pem, nanso egyina nsensɛnmu a, ɛno nso so edi awu. Ɛno ma menkora no yie, yɛse sɛ tuo ka nsensɛnmu a ɛdi awu na ɛtwa bɛ no ti a, magye atom. Okay. Nti eh, sɛ obi bene asorobo a, sɛbi wokɔtɔ korɔ nka soro. Yoo, sɛbi o, mpanimfoɔ se kane no aboa kwaku o, ɔte ma ne ba, na nnɛ deɛ ɔte a, ɔno ara na ɛwe n'adeɛ. Ɛnneɛ ɔdawuroma sɛdeɛ ɔkaeɛ sɛ aboa kwaku nte ma ne ba bio deɛ a, ɛnneɛ ne yɛbɛgyina ha yi ara na yɛakɔgye nkratɔ, yɛba a, yɛasan atoa so. Sɛdeɛ medii kan kaeɛ no sɛ Kwaku nte ma no ba deɛ a, na obi a ɛte awe. Nti yɛakɔte awe aba, yɛasan abɛhyia bio. Nti yɛbɛto akansie no so. Ɔpanin Akosa Abrempɔn, ɛɛ mede kan ka kyerɛ atiefoɔ sɛ yɛrekɔ ahomegye mu aba nti deɛ obiara buiɛ no, ɛsɛ ma atiefoɔ hunu. Ɔpanin Akosa Abrempong nyaa 30 ne fa. Ɛna me nua nso, wo din no bio, Adaworoma. Nana Kwasi Owusu Ansa nso nyaa 27. Nti ɛno yɛ fa a ɛdi kan no no. Nti afei na yɛduru fa a ɛtɔ so mmienu. Ɔpanin Adaworoma, wobɛtoa so. Ah, bɛrima. Ɔhene. Neɛ, yɛ yɛkɔ deɛ a, na mɛkae, me maame abrɛ sapɔn ɛkae, ɔse, Sɛdeɛ nantwie dua a anka ne pɛn mu no, saa ara na ɛnka akɔmfoɔ nsa mu. Yoo, meda ase. Sɛbe mpanyimfoɔ nso na ɛse, ɛse kaa komohoe no nso yɛte no kwakuo no anum. Saa aboa kwakuo yi, wɔse dɔtɔ mfa no nsi o, ɔnka nso wɔmfa no koraa. Yoo, sɛbe mpanyimfoɔ nso se, deɛ ɔwoso adɔtɔ no, ɔnsuro akorokorɛ. Mo ɔfɛ a ɔsu na kaa, ɔse, sɛ nsuo boro wo a, ka sɛ ɔboro me, nka sɛ ɔpampam me. Yoo, meda ase. Mpanyimfoɔ se, ɛɛ, yɛnam baanum so mfidie a, yɛnam abaanu ara na ɛhwɛ. Ɛneɛ, ɛɛ, sɛ, sɛ aduane yɛ dɛ no, kɛtrɛma na ɛka. Meda ase. Bankye so nyɛ a, egya na ɛbɛkyerɛ. Ɛna wopusu de nsini nso a, wopusu wo ti. Sɛbe, mpanyimfoɔ se, ɛɛ, dua a wɔpɛ ɔbabaawa anim ahwɛ, ɛna ɔsɔ ne ntoma mu. Saa, ɛsɛ ɛnwerɛ wɔ hɔ yi, ɛnwerɛ. Ɛɛ, me nana ato kwaku na ɛka, ɔtena ani sa ntomago. Yoo, meda ase. Mpanyimfoɔ se, hu m'ani so ma me, nti na atwe mmienu nam. Aboa sono. Nso sɛ wodi n'akyiri a, wo ho nsuo nka wo. Yoo, meda ase. Ɛɛ, mpanyinfoɔ se sɛ sie ho ba nkwan a, aboa biara wura mu bi. Sɛ sie ho ba kwan a. Kwan a. Megye tom toa so akora. Sɛdeɛ sɛ esie ho ba kwan na aboa biara wura mu bi deɛ a, ɛdeɛ na meka sɛ aboa a ɔnni dua no, Nyame na pira no ho. Saa bɛ na tɔ fam na mebuiɛ. Aboa a ɔnni dua, Nyame na pira no ho. Ɛntɔɔ fam. Ɛntɔɔ fam. Yɛnkae. Woka akyekyedeɛ deɛ, aboɔ no deɛ Nyame na pra ne ho deɛ, ɛntɔɔ fam. Nti wo ne kɔ. Me na mekɔ. Yoo, meda ase. Ɛɛ, sɛdeɛ mpanyinfoɔ ɛseɛ no no, yɛse aduane a, aduane a, wotwa aduane a, twa nea ɛbɛkɔ w'ano. Ɛne yɛntoa so na menka nkyerɛ wo sɛ, sɛ ɔsono ne dua sua a, ɛno ara na ɔde pra no ho. Yoo, meda ase. Ɛɛ, sɛbe mpanyimfoɔ se batakari adɔɔso nti no, ama yɛnhu kramo papa. Ntan nti na koterɛ firi soro bɛhwe fam a ɔbisa asase sɛ, W'ani so biri wo? Yoo, meda ase. Sɛdeɛ mpanyimfoɔ seɛ no no, yɛse sɛ nsuo tɔ wie a, ɛne yɛbɛhu baabi a susuan de bɔɔde hono faeɛ. Ɛnneɛ, aboa a yɛka ne sɛ ɔkoterɛ, ɔnkɔwe mako mma akwankyerɛni nhu n'ano. Yoo medase. Mpanyinfoɔ se sɛ otimfoɔ tim wo a ɛna ɔworɔ wɔ kaa ɛfo w'abati. Ɛsɛ deɛ yɛde si no no ɔɔ na ɛham. Yoo medase. Ɛɛ mpanyinfoɔ se deɛ adeɛ yɛ ne deɛ no wɔde benkum ɛna ɛgyeɛ. Ɛneɛ sɛ obi mmɔɔ w'asom da a ɛnyɛ da a obi yi woɔ. Yoo medase. Kafra, saa bɛ no, minnye ntom. Yɛyɛ no sɛ, sɛ obi nnwoodwoo wo da a, ɛnyɛ bere a woyi wo, ɔmmɔ w'asom, na mmom fa tiri kɔ ha, pia wo ti kɔ tia wo so ntem, ɛno nyɛ borɔ. Enti minnye saa ntom. Yɛwɔ aprɛprɛ, wose sɛ obi mmɔɔ w'asom da a, obi yi wo a, ɔmmɔ sotorɔ, nka ɛse nyinaa tutu, efiri efiri yiyi akyɛ. Saa bɛ no, minnye ntom. Bɛrima ma no nkɔ. Yoo, meda ase. Ɛɛ, sɛdeɛ mpanyimfoɔ seɛ no no, obi se yɛmmoa aberewa a, yɛnsum no. Dabi, Ɔno kaa wosunsum no sɛ, aberewa a baabi a Me ɔbɛkɔ ba, akɔhweɛ no. me ba, ɛbɛ a mobɔ nyinaa gu me tirim no, ɔse, Wosu aberewa de, wobɛhwɛ deɛ womfa ho, enti ne bɛ no magye atom, obiara nkae, enti ma no nkɔ. Ɛse deɛ ɔdi w'akyire kyɛn wo a, ɔsunsum wo. Yoo, meda ase. Mpanyinfoɔ se deɛ ɔdi akyire, ɔsua deɛ ɔdi kan nanteɛ. Ɛna ɔhyɛ akwadaa soɛyɛ, na sɛ ɔduru hɔ na wansoɛ no a, na ɔsu. Meda ase. Ɛɛ, nwansena a wɔntie afotuo no, yɛde no sie funu. Na wo, woso nneɛma, ɛɛ, nanka anaa Saa bɛ ɔdi. no yɛtaa bu no sɛ, sɛ anwansena mpo bi ampa funu ho a, yɛde no sie. Mama wo fa. Ɔpanin ma no nkɔ. Ah, woso no no wontumi. Hmm, Akwasi, wose mekɔ akɔfa nanka abɔ kahyire. Yoo, ɔpanyin meda ase. Ɛɛ, aboa kɔtɔ, eh, sorry, aboa nwa, wɔse sɛ wantɔ nsuo hyia mu a, anka onim sɛ nsuo hɔ, emu gu ahodoɔ. Kafra, sɔre no nko apue mu nti mate fa afiri mu, akora ma no nkɔ. Bɛma, yɛyi w'agorɔ mu nso makae nom. Yoo, meda ase ɔpanyini. Yɛhuri wosowoso m'ani so a. Yɛtua w'agyanan bi a, yɛnkɔye yɛn ho yie wɔ nkyɛn o. Yoo, meda ase. Ɛɛ, mpanyinfoɔ se wobɛ nsuo ho a, na wote sɛ ɔkɔtɔ bɔ wa. Sɛbe wodwo nso gu faako a, ɛna etwa ahuro. Yoo, meda ase. Ɛɛ, mpanyinfoɔ se, aboa prako, wɔse sɛdeɛ ne wedeɛ ti no, ɔnsuro mmɔborɔ. Ɛɛ, aboa biara so, sɛ ɔresua sradeɛ dɔre a, ɔsua prako. Yoo, meda ase. Saa bɛ no ansi. Mpanimfoɔ se aboa bi abɛdɔɔso adeɛ a ɔsua prako nso wɔnto no, nti bɛ no yɛ fa. Ɔpanin ma no nkɔ. Yoo, meda ase. Sɛ asono, mpanyimfoɔ se asono mmienu nya ntɔkwa wɔ wira mu a, ɛhɔ nnua ne nhahan na ahunu amaneɛ. Wosusu ananse a, wosusu wo ho. Yoo, meda ase. Yɛ, mpanyimfoɔ se yɛsua anamɔn yɛsoma anamɔn tenten na mmom yɛsoma banyansafoɔ na yɛnsoma anamɔn tenten. To bo ase, wode atu mmirika, bu no yiye na menhwɛ adeɛ, wo se sɛn? Mpanyimfoɔ se yɛsoma banyansafoɔ na yɛnsoma anamɔn tenten. Watwa to ama ne nokorɛ asɛm nti magye atom, ɔpanin ma no nkɔ. Ah, ɛdeɛ, ɛyi, mo wɔfa sɛ Kwabena na ɛkaeɛ. Ɔse ɔsereserefoɔ se ɛyi ɛma. Yoo, medase. Mpanyimfoɔ se sɛ obi turu kɔhwɛ nkwa a, yɛnturu no nkɔhwɛ owuo. Na sɛbe, na sɛ wo tiri nyiniiɛ a, wonni akoto. Yoo, medase. Sɛbe, mpanyimfoɔ se sɛ wo tiri nsɛ tete ti na kɔyi tete ayi a, ɛmfata wo dabiara da. Baabi a yɛdidiɛ no nso yɛnsɛe Saa hɔ. bɛ no si pae mmienu. Mpanimfoɔ se, sɛ otiri ne tete tiri nyɛ pɛ, enyi tete yie. Obi nso se, Tiri nsɛ ɛɛ, tete. tete, me na meka no sɛ, nnipadɔm a ɛretie no nti na yɛreboa. Meda ase. Enti bɛ a ɛte saa no, wotete mu a, ne yɛate no yie. Wada Enti ka Roma. no yie na obiara nte no yie. Mhm, yɛse sɛn? Sɛ wo tiri ne tɛ ɛ tete tire nsɛ a, yɛnyi tete ayie. Ɛno ara no. Meda ase. Wotutu mmirika nti ama yɛante no yie. Meda ase. Ɔpanin ma no nkɔ a. Na sɛ baabi a yɛdidiɛ no, yɛnsɛe hɔ. Nokorɛ. Meda ase. Mpanyimfoɔ nso se baabi a kosua gu no, yɛnto boɔ nkɔ hɔ. To aboɔ hɔ. Enti atiefo mo dawuroma, sɛdeɛ yɛyɛeɛ no sɛ mpanimfoɔ se sɛ wo nko ara tu mmirika a wodi kan, wei deɛ kuhyia mmienu, nti daa sɛ bɔ atwa sɛ baako di nkonim. Nti sɛ nnɛ na anka mewie dwumadie yi nyinaa deɛ a, na anka nnipa a ɔbɔɔ ne ho mmɔden yɛ ɔpanin Akosua Brempong. Enti Nyame yɛ adom a, dasani ahyia me, Akoraba Gyebi, me ne Nyansapɔ abadwafoɔ, yɛgu so ara. Monhyia yɛn, yɛne mo nwiɛɛ. Meda mo ase amu. Contrata, Imango.